Yo, abusuafo me mo nyina atena ase. Ya babio. Ye podcast any YouTube I share Adom TV ase. Na sese be gina so a me kasa e de akyere mo no. Na Akanfuo Amammere na yefa ana yesua e de aba betum anim. Sanse yehwa Akanfuo dɔɔso. Na ni nyina no baabi a woni firi baaye no se me de abusua de ni nyina akogu a mehwe baabi a woni firi baaye ni senti a woni ba beduru ha ene baabi a wono nso fofa ye nyina no nso no mefa no maako de amam sanse se wohwe mu a abusua hodo no ye bebre de atwa to kora ye bretuo a wono de wona bre ni tu a wono etra ase a wone fa wone ne ma nyina ane aka ho ede aba abesi enne no na ase ye baaye no kwasi broni ama ye ne ma bebre wo ho a ase asesa no sanse kwasi broni baaye no na ya toto edin a yede wo ye ni nyina se de ye nenso nyankopon ehihye maaye no ne ye woni nyina bi saa na broni nso baaye ono nso de ne de baaye na emu no ayese kwasi broni baaye no ono na ne de no de baaye no wabekire se ye ni de no so sanse kwasi broni se wo ye kristoni enti ye kwasore kwasi eda enti ya se ye de kwasi eda na edi kan ene ye de memenda na aba betwato nanso won baaye no na nananom so wo won de na won de a no one wo no na ebrada ene na edikan na adenti na ebranda ene na edikan no bepese mu nyina mbote mo ho asese kwasi broni maaye no na nananom ne ma wo ahihya maye no se ene ye gina ha ne ye kase sabi ni nyina ya bosonsem a na sabe yakohwie ena yedi na emu no enam sa na kwasi broni onte ye ne ma bi asenti no okan ni nyina abomu se ni nyina sabe eya abosonsem na ni nyina nso enya abosonsem se wo hwɛ mu a ya nananom baaye no oni timi hu se asunsumu wasase so enti won a won no wakokuduro no timi wura mu ene asunsumu no tenaye anase etie asunsumu no ne ana won wo sanse ne won etimi hu adekye mu nsem ebeka ekire na se won ba beka nso a de won beka no won kosa ya na edinkunimdie ebre won eti adwoben de na wabia ma aboro so enu nti obia kɔ ne ho na sɛ yade sɛ yesunsun mu ana sɛ honam ani no ɔkɔgya ben ho a obɛma na duru a ne ho ɛbɛtɔ no nti obɛba ne fie no na enipa bebree enegu hɔ yeyi asomfo a ɛsom adwoben ne to nkyɛn a wɔn a ɛba bɛgye ayaresa ɛbɛhwɛ sunsun mu wɔn nso ɛdɔɔso na ɔkato wɔn obia ate aseɛ sɛ ɔda ma ye nyane no na senti a oso oda ma ye nyane no na somfo no ma ebeto odwa se ebu ho a na saa bere a wo kwakonyane no na sunsun bi aba won ne kasa na empo wabefa ne ko sunsun mu a won eye ntotoye enu nti wanhwe yie na akobopon a wo abebopon no kora wanhwe yie a wo na wo bekwakoduru asama ado na ono asore aba be kasa de akire ye wa ha enti se ba se wawura dan mu ne wada agye so ono asore ena ye obibi wo ho a ya ka kire no se bibi na aba putupurukura okwa asomfo a esum adwobe no be ka kire se wanya kwa akodan de agye se wo pa ade achi a no waba se ye nuro ibi ne yensama wa ye be se nuro na ma na emo se ono a ebe sore aba abehwe wo de ye ntimi nyana no e ma ne mba behwe o gye se ono a esore enti ono a esore no ene ka wonimu enti dako baako wakwa akoda woda ya ade achi afi ade achi ye won sore na premuato ajoben sore ye asemuni na ye be yedan anu po enso se maye nyane no jeso no asore enti ajobe eda dano a woda ye no ye nyane ade achi ye na esese ye kobisa nsamanfo se on sore ye no bibi asi ana na ye kobisa ye enti ye bisa ni mu no ene ye hu se ejobe na wada no se e wo konse do enti ena eda wada no ene ebrada ena de eda so no ye se ye kobisa ye kwa bisa eno ni wukuyada a ye nya ye no enti ye nya ebrada ye nya wukuyada enti ye kobisa ye no na ye hu se ejobe ye wu no na ye yia ena aba beda o manfo so sanse woyi su enti de to aso no ye da woni de yia enti ye di yia no ena ye ya woda enu nti na fe ye di yia na se da de obi wu a na eda se ekokosie enti
ya di yi ano na esese ye hweda ye de besie no enu nti da ye de be hye na ese ye siesie no na ye de ne kɔ asɔreyɛ so enti saada no na ye siesie no ene efieda na ye de ne kɔ asɔreyɛ so na yakɔ akɔgoro ne ho ye de ne kɔto asɔreyɛ so no amade akye na de akye a na ahoho na aba abɛhwɛ no na fi yehu de bɛyɛ no de ne kɔto asɔreyɛ so no na emoa bɛkeka emu no ebi ndi wo bɛhwɛ na ne basa ha yatu ha na ni ho yatu no ne sɛ Awurade na yɛyɛ dɛ na yɛntimi anwen emu yi na amaniema akeka ne ho saa ye we de obi aba no bebusa enya de yebetimi ayi ano enti mo amahu ha no mo mmene saa asɛm yi ma obi a moso na yɛnhwɛ kɔ yɛbɛfa so enti sɛ yɛ ne nsa na yapɛ enwi bi na yɛde akata hɔ ɛyɛ n'ani ho a na yapɛ twoma na yɛde akata hɔ sɛ de bɛyɛ a obi obɛba no onhu sɛ na ade na ɛjɔbe ne ha da tokro ne ha ayese no enti wɔn siesie emu no na emu wɔn wɔ hɔ no wɔn ka kyerɛ sɛ ma enka utiri mo mmere asɛm no ɛno ne yenya memenda enti sɛ wo efie da ɛde akɔ asɔreyɛ so de a memenda no asɛm wɔ aba no yɛn a yɛte ho no ya mmere ye ma obi a enhu sɛ ya mmere enti ya mmere no na yɛse yɛ ma ahoho ne ba bɛhwɛ emu no a ɛda hɔ no na yɛhwɛ sɛ de ho teɛ na wei sa ne kyerɛ sɛ yɛkɔ ɛno ne memenda enti memenda na yɛsɛ yɛkokosie enti ade akyi a ɛse yɛde ne kɔ amusieyɛ ne yɛkokosie ɛno ne kwasie da na enti sɛ ne kwasie da de a yɛkɔ akosie no ne kyerɛ sɛ ya brɛ enti ade akyi edwo da no ɛsɛ sɛ yɛ nyinaa no yɛdwo yɛ ho bɔkɔ ma yɛhu sɛ kwasie yɛkosie yɛ no yɛbaa no yɛabrɛ enti yɛdwodwo yɛ ho no ɛne adwoda enti wohwɛ a yɛ nana yɛnyaa yɛ no adwobin wu ɛbrada ɔbɛn ti adwobin ewu da ɛbrada ɛne yɛkɔ ukuada no yɛkɔ kɔsoɛ yɛ ebusa senti a wawu ɛne yɛdi yi awie no na ɛsɛ yɛsiesie no ɛde ne kɔ asɔreyɛ so na yɛkɔ kora no hɔ na nkrɔfoɔ bɛhwɛ no ɛne efieda na yɛkɔ ya mmoa wewe no ma ɛyɛ no yɛdi ka kɔhu yɛ no ɛne yɛkyerɛ sɛ saa deɛ no deɛ yɛmmene ɛmɛnka yɛtirim mɛmo bi ampie hu sɛ ɛdwɔbe ne ho ha ne ha baabi atutu ɛno nti yɛn ne bɛhwɛ ne nyinaa wie no na ɛsɛ yɛkɔ kora nti da yɛbɛ akɔkora no ɛne kwasieda nti sɛ akɔkora bade a na de akyi bio de a ne yabrɛ nti yɛse yɛdwodwo yɛ ho ɛne adwoda nti wei ɛda nam so a ɛma yɛnya yɛdin ɛbrada ukuada yawoda efieda memenda ɛna kwasieda na kwasieda na de akyi adwoda ne kyerɛ sɛ yɛnya ɛnanso no pɛpɛpɛ sɛ deɛ ɛyɛ onyame ɛhyehyɛ maa yɛn no na yɛnya ɛnanso no ne yɛnya ɛnanso no nti sɛ wohwɛ mu ahụ sɛ wokɔ santema mu a dodoɔ na no wɔne nya yie ade memenda wɔn yie dodoɔ na ɛyɛ yawoda ukuada saa na ɛwɔ hɔ ɛde ma wɔn ɛyɛ tete no nanso ɛne no ebinom asesa na kɔ memenda no kwasi da nanso wohwɛ mu paa de a sɛ wɔne kɔ amammerɛ mu de a ɛne na ɛyɛ yawoda ɛne fieda ɛna wɔn yɛ ayie ɛwɔ hɔ na nti yɛdin a yɛnya no ɛyɛ ɛbrada ukuada yawoda efieda memenda kwasi da ɛna adwoda no sei na fa so ɛgyo bin a na wabene a ne wuo ɛbaayɛ no ɛna mi gyina so na nneɛma a yɛyɛ no wɔ hɔ a kɔsi sɛ yɛde koraayɛ ne yɛbɛhomeeɛ no ɛna mi nya ɛnanso a yɛn so yɛde abɔ yɛ bra ɛde aba abɛsi ne no nti sɛ obi ɛba ne yɛwɔ no adwoda na ɛsɛ wɔka otirim sɛ da yɛsie adwobin no da yɛhomeeɛ no ɛgye yɛhome no ɛne saa adwoda no ɛna yɛde wɔ no sɛ yɛbena dade a ne kyerɛ sɛ da adwobin wuiɛ no ɛna ɔno nso yɛde awɔ no ɛwɔ hɔ nti sei deɛ edin bi a yɛwɔ no free adwoda ekosi kwasi da no ɛna makyerɛ senti a ɛbaayɛ na senti ɛbaayɛ no sei ɛna ɛwɔ so a abusuafo yɛde ayɛ adeɛ ɛde ama mo nti ɛnɛ nso nyame nkyade mede mu besi ha na da foforo mu no meba ne yaba bɛtoa so deɛ ɛwɔ hɔ bia na mayi ɛde ama mo Agya Brefa ni meda mo ase.